Okay, yerase yamwakwaba ebipmo GH Live Studios. Ghana's number uno. Yerase se oni adieshi muye papa. Yachiao emwakwaba sonko kwaso yesho nyankopon so omwao. Na ujuma udie no enso abapa wo ha ene mo ye rem on this very episode. Yaba sumo agudie kwan so ayembobo no sports na yehu se di nsaso no ebetumi akwako wie peye ewo mo. Na this very episode ye the transfer talk ewo iwiase agudie kwan so asante kotoko kwan so na eba besom of course yes som kase no a na yaka no so ye de kakra toa so e de ama kama nti se de ukọ Europe na club world cup adama nti teams no bebre a sign na sententem no sanso na bibre mu so umsa ka 3 matches to go we bibia ne Gold Stars game ni free maka 2 matches na ye wia ne sa league no ne santi ne uhwemu a Confederation Cup etetem kwanchen ebikura Champions League behu na eyi ni tia ne sa enti asante kotoko any other clubs na hyase din komo ewo negotiation table no so a obi ahyase twetwe ne de Nations FC any abrese krodom ewo transfer window no mo sanso na hat for players ni be free ho and of course almost din komo kasasie with some of the players and na nyina mo no ye baba be bie so e de ma mostly asante kotoko goalkeeping department no it's likely set changes be baba ho yeba be chiro mu say ne sitie attacking midfielder out to as a striker but also it's likely so betimi joining Asante Kotoko and what is the fate for now ewo opinion the coach Karim Zito yes the attitude is positive ya di nyina eba be someone na yetumi ato aso akoye ni mu tentem so na yehu se de so no ebetimi akomede the Derek Saint Zito afre no joining ya channel and as a studio a GH Live Studio sports eri bro we are to this ahim bobo ano sports stick and stay na infant okay aha yan sabre any the bradje and I'm said there's no time to check time here right here our GH Live Studio yadin sempanom Asia yan some no as a transfer talk said ye ne that was screen so no yanin komo kakra so see kotoko goalkeeping department and a year remo na in fact answer na me ra no I mean your story answer na me the goalkeeping issues ba ko me nsa e dey abroad ye dofa ho kama and I'm say pese we season answer na major transfer ni nyina no ya breaking out there ba ye ntimi e de agya kwa na ye ntimi nya ne kwanti ye ntimi nka se ye nye transfer stories na de de anim no and I'm say manfo twan domre yes omu tumre sase so a enhye da nyemri pa bia enti ese etimi kye ne ba betete na kwan na crop ya fa ne ntuma pa e de efri ekọ nanim ewo mu enti ya sha se sei yetie ene se coach Karim Zito kasasie ne niema ekọ no de ono ba be adwuman now I'm say technical director adwuman de no and wo ba be your but and nam experience wo gada here with Dreams FC kwan so kwan pa wo bia friends CAF Confederation Cup no me ba chow Asante Kotoko mpanyimfo no and na me ye video ya me de tu anim no kasasie any progression talks akọ anim no bibia da di prefer say o money ba say coach Karim Zito double up as a technical director and of course head coach ni nyina no na bam na on na first de yetete and de eto yanim and na no pay we live right here on GH Live Studio yede somo a good year coins and bobo no sports yede amount what is a coach Karim Zito at the end of the season and your technical director Penkwan Obayama Kotoko nemom what was a pam pay bonitushri as a head coach not just a they have exclusively and I had someone 10 times ewomo ye goalkeeping department e kokoba sadia and your coach your friend is Karim Zito properly obesha say na afi wanemu ne backroom staff no properly na afi coaching staff no goalkeepers department wo watimi anyanya bi pa bene pa beka ho na atimi awie peye na coach Prince Wusunso twaso boni chidom na bakumienu miensa bi abe augment technical department wo na dugout wo no aye tick na atwaso aye mrew ekomu a enye fadi agro pa nti mepacho kotokwanya brese krodom
ɛyɛ biribi ten so sɛnea ɛbɛyɛ ne Confederation Cup yi enya ebu ne to esomu a wɔn nso ebebu agum akɔ wɔn anim na awie nkonimdie so sɛ Champions League ne bekyɛ di a ɛne wɔn nso de bɛwɔ but kɔtɔkɔ progression wise bibia mu no ɛfa coaching department no wɔn pɛ sɛ wɔn resolve mpo na coach no ɛtoa so yɛ technical director of course ɔno afɔm ne department wɔkama wɔn a wɔbɛtumi ne wɔn ayɛ adwuma na division yɛka sɛ lower side hɔ academy hɔ nso no yes wɔtumi under 20 wɔno nso asa name coach a ɔpɛ sɛ ɔne ne philosophy bɛyɛ pɛpɛɛpɛ na ɔno nso atumi atoa so ɛde ayɛ adwuma no ɛde ama under 20 sɛ ɛbɛyɛ a ɔma instruction a ɔne nkwalaa no mu no ɛbɛfa hɔ na afei nkwadaa no bi nya promotion ɛbɛ senior side a ɔmo nkɔnkɔ yɛ firi mu tɔ wei ɛne de aba bɛtɔ yɛnim yɛkɔ yɛnim biom a kɔtɔkɔ goalkeepers no yɛnim sɛ Frederick Asare ne contract ɔdimande nneɛma ahodoɔ baako mmienu mmiɛnsa sese kura no ayɛ akwasi bɛkɔ nso na ɛso gyina nkwanti a ɛnam sɛ ɔno ankasa no ɔnhyɛ dan hu sɛ number 1 sport no wasɔ mpo kekraw anaasɛ akɔakɔyɛ boakye bi din wohwɛ sɛdeɛ miamia odogo yes abrante a din ɛde Muhammad Kamara ɔsɔbɔ onum te sɛ teteɔ of ajoka na kyɛ sɛ nyagorɔ enti adeɛ no ɛyɛ menkɔ anaa menyina deɛ yɛtete report a yɛnsɛ ka ɛnyina ne sɛ Frederick Asare goalkeeper no Asare captain fantastic ekokoba sɛ enei ebia ontimi ntena ma Asante Kotoko a mebɛbɔ 2 goalkeepers edin amanfoɔ ɛde ne nam sɛ Bechem United nom ɛne ade goalkeeper Kotoko ne di nkɔmɔ mepakyɛw aha ɛne fikesiem na hemboboa no ne report live ɛdi front menhyia fikesiem sports nie yes aha no yɛkyerɛ ne yie ɛnya afe na nte sɛ mommra mahwɛ bi a dabi yɛnya ne saa mepacho entra man century bi nye promotion ema player bi die tie ne say Solomon Agbeshi yes the likelihood say ene Solomon sakoba say tie all things being equal ceteris paribus ekoba say goalkeeper Frederick Asare ekodia Solomon Agbeshi were likely say ne one also ebetimi ababeka nuanom ho na bibia timi awie peye na mom say Solomon Agbeshi move no so say yemfa say Frederick Asare ko na Kotoko epe goalkeeper ba ko abeka nuanom mensa ho no ma 4 goalkeepers yes the tier say Solomon Agbeshi yes what see akama Dreams FC playing ene national team no a what chen bobre yi pa Solomon edin bunimu kyese adencheche pa ena kwada ba konso goalkeeper ma Port City FC yes na no other Kotoko fa defender the free hon no yes goalkeeper oko division 1 ma Access division 1 Access Bank division 1 league ni mu a wono pa na keep clean sheet asat now me no ka say 18 good clean sheet and what mu keep your friend Abdulaziz Karim yes Abdulaziz Karim Port City FC ono also bia say Solomon de and say yamfa Frederick ko na Kotoko pe goalkeeper dia Solomon Agbeshi and exam brani ya ka so bi gira brani a just one na pole position so betumi ababehye na nan na emom sa brane de no bu ni mu a ene akwada ba konso ampanyifo ede ne din Asteris ato nchen no a on be consider no Abdulaziz Karim Port City FC but this bia Solomon Agbeshi de no bia ankotentam we ene de to Joshua so Sir Frederick Asare goalkeeper Makotoko Muhammad Kamara Benjamin Chum and Fatau Seidu currently woman 4 goalkeepers Edema Asante Kotoko enti akoba se ene Asare and renew no kodia enye said Makano Agbeshi ebeba behina nan and na sempo Abdulaziz Karim we enkomodia yakotia ede etu animo yamfan so mu biom se goalkeeper Muhammad Kamara exclusively yenim se best mfiam enu contract no sign ye edema team Kokoroko Asante Krobia mapoma metema Asante Kotoko dia babatu anim ene se afi ye wia na isakwa akoka na afi ba ko ani so ne senti Kotoko mpanyimfo ahye komase edi ato anim se kratu ani ka o se ahan mani ka bro so yes by the can courtesy of Amos from Padamanti ono so ene ono a odimbi ena krachi ebaaye krachi nyese na ni akan yie papa ono anso wo hu se fie eni fie yes ahanso ya abonten so de na so se de ngeso no kono na ni agie papa with every situation na ene wafam kumasi into a willing say obe renew the contract no at the best mfie mienu aka ba kon de yetete eno no we exclusive de yede to dwa
ama yenete for ewo GH Live Studio Ghana's number uno. Yes, Kotoko goalkeeping department no any justice to it. Yanku anymore na yansanfa we emma Cratcher ni Benjamin Chivanyo. Yes, Obekaya no attacking midfielder. Yes, so Ogusua yes, attacking midfielder. Ujaina Otiminsu ball as a striker. Eddie man the team will see a kind of womo. I think so ball alone. Eddie man Swatremai. Yes, that is the a year minimum, and I stand to be corrected. But I know, sir, Okobo alone. Eddie man Swatraman Bobokuno. Benjamin Chivanyo under 17 captain. Lai Kingston, Bra Lai Timino. Ono na nebo ambande no Asante Kotoko me pacho womo ene akwadano entourage din komo na be bia nenam no de eno so ejina brane likely say adompuru ni bie e wo mpoma kwan so agudie kwan so a krachi nso betimi ne Kotoko aye kasubom patabom na bibia awie nkunimdie so ne de Benjamin Chivanyo eno de tuja ama yen etiefo under 70 de mojamro obeka ofa blame ho a na so mu nyina no kire wo mbobre ewom ofa mu experience yi push no na enkwada no nso di mojamro nso so di gu form na bibia no bo ne twihire kama enti ene update be ba fa Benjamin Chivanyo move to Asante Kotoko bia no ye de betudwa di ama we attacking midfielder and osanso etimi bo as a striker coach Karim Zito ene gine hu ye papa ye de tudwa in a tiefo amanfo bi nso se coach Karim Zito tena ide ene anhwa Joseph Eso Kotoko ebetumi akone ho mepa cho what is asem now ami ntwom yi ma enam sa ha na ya hembobo ano sports kwan so de tie no se Kwame Poku deal bi da South Africa that's a couple of weeks ago and am dey beto manim se oko PSL ni mu a Kwame Poku omo se omunya na omo pe yes teams no mba mienu kura na di na chi a enye ketu aba so obekoso onko na se Kotoko be jamna ko ana so omo prema na nko de Brennan Krabia and a betcher, but the name se and it said Sekobasa Kwame Poku and they o to the Joseph Eso, it's good and okay. And penny for Bonnie, but among discussing giddy and for offer beyond koi be BNC so Moka Kopakoran currently. So be bet me about this a beer. I bet I'm one as a Kwame Poku, a muba kwaka say day, omutu moto ako baby and some po and the nay woman I consider self. Joseph Eso, woman ekwa kopeno, eye de ensatia, anasi aswatia edi tuja, ama inache for ewo jumadi so transfer talk. And auguso 80 ewo GH Live Studio, Ghana's number uno, sampani nyina, and I de Emma inache for ewo mo, na Kotoko namfufo, anase yeni anom glorious hearts focus so, when a brand here kunadu yadom, he's yet to extend the contract. Almost 2 offers be now no they are no free Ukraine buy or 2 offers be that a pronounce Eastern Europe wa was here on sign Emma had to folk biem obekwa kohwe so obenya tefan kakra ewa amononia na ono nso e de atos romanti ama niema atimi akoso Alidu Mohammed central midfielder osi akan edema Legon City wo say ye dede bebrebe ni nyina no asibuo so a omo ko division 1 Dreams FC any Nations FC consider say wombetumi enya Alidu Mohammed eno de abeto anymore David upon Afrane yes there yet here and he said the contract with Hearts of Folk no on renew Emma Womo sa ana enei akwakosi a likely say David upon Afrane one also ebetumi free team anymore akwakotwa abrabo so abon twihire obabi fufuro Michael Ampadu yes Michael Ampadu one obeka na Legon Cities enei wokosi akan Edema Hearts of Folk, one Papa Watara, we editare, na we edi awai, sa pepe, and ekoso, and nay, cratching also, yes, be a green light and aso, say ya, nay, says, 2-3 matches to go, a bag we pet, or bet me out to us so, ewa bravo for coin so, ewa tima or pemo, but then Hearts of Folk, and some matters, former winger, cratch and didn't advance so, so, yes, as a CB air Koswa. Enye Freddy Agra ni nyina monom yere tuja ama inatie for ewo akwanya sankunim die kwan so ahembo no sports ene ne yere Asia exclusively aha nom de Kotoko wonsam pa ni nyina aha ene wo yere somo a enye ketwa kra almost say Nations FC ebeton big this very season so much major league na
wɔn say nkɔmɔ a yɛtifra brankɛse nyamiani mpɔtam wɔ sɛ Dr. Kwame Kyei ɛsɛ ɔbɛtɔ ne brane ɛde ama ne team no na wɔn atumi akyerɛ wɔn bɔbrɛ ɛwɔ Africa kwantu mu ɛno nso ɛdeɛ ɛto dwa former Asante Kotoko player Georges Infege yes na no ada ɛna Kotoko mpanyinfoɔ egya ne kwan ma ne kopie mu ɛwɔ abrabɔ foforɔ kwan so me ne wɔka sɛ South Sudan ɛhɔ na odi ne nkui na ne team Jamus XC JAMUS Jamus anaopa Jams na Jam na the US aka ho Jamus FC wɔn ɛna akyɛ wɔn bɔbrɛ agye ɛhɔnom Football Association Cup na sɛdeɛ ne Kotoko ɛnam kwantempɔn kwan pan so ɛkɔ akɔpie mu Confederation Cup no wɔn nso qualify for Confederation Cup a ebi adom Asante Kotoko ne Jamus SB ɛbɔ na Georges Infege ekyerɛmu a wɔkyɛ ne bɔbrɛ no nso nkyerɛmu a yɛde ma yɛn for ntɛntɛm so ɛwɔ mu ɛwɔ GH Live Studios Ghana's number 1 ntina on this episode Kotoko players are willing to renew yɛde nkan ɛde amount dada obɛkɛ a best week hɔ mebɛka Samba de ɛde ma Samba Gilbani yes Gilbani O'Neil catch na ni agye pa the contract no were willing to renew. They say baby a coach kura sama na ebo no ni agye brutal just na so on fa so pa Edema Asante Kotoko team na otimi bo ekire center back wo esa nso timi gyina mfimfin ono ye willing to renew. Mohamed Kamara sa ene no nso ekọ a ono nso agye atum se obe renew na emom Christian Dean ede Frederick Asare de no ena betoso na intimi tentam ye ekoba se etentam a ene ekire din na emom antentam a Solomon Agbeshi edin ebobo ede ba yede ma inactive for Benjamin Chivanyo ono so a former under 17 captain like Kingston time you know me ba chow or attacking midfield about me so ebo as a striker Kotoko abonidin asie no so de yede tuja ama inactive for ewo kwantempon kwan so GH Live Studio Ghana's number 1 o Ghana amenkanfo ema say nei obetimi ene Oscar Mark Boutique edi kasubom patabom open tade pa edum the Oscar Mark say in store na hita be bia enkwada ntade mpanyin tade wedding suit nom eni ade ema wedding gown nom ni ade bibia guess mpaboa open bag bi ni ade de atwa ho bibia anything dressable akwabi bro for dressable ayi de wo dia any Oscar Mark Boutique nei kwada nso ayi a wabie a open kwada niam to a ni nyina wadum yes ene Brown Oscar ene mama ge ene kasubom na bibia ntimi enkoso madama ene tenancy ene transfer talk ebra wa me the Derek Saint Zito GH Live Studio yes raw the subscribe. Did you enjoy that? There's so much more, so why not hit subscribe?